Yen kwa nye hweni nti a wonya edin Ejura yewi ane aba ye bayre no so wonim se edin Ejura wo kyerɛ kunkun mu wo Bible mu obi a wonim Ejura bi anim se bere bia Ejura ediye no Ghana mani Asante ediye efiso Nyankopɔn adom mu asase a odie niane a eba pa ti bayre eburo edua odi bubo ni nyina dodo no a efiri Ejura nsase so and the bekumase kwankran mo manfo enya bidie nti da ye ka Ejura ho asema we are so passionate about it say ye hwe Ejura yi a wo hwe Asante ye wo hwe Ejura yi wo hwe Ghana ma yi na ye nkenkan kyerɛ kunkunu bi na mɛkyerɛ di nti a Ejura nyame ngo sra won so no kyerɛ kunkunu no kɔ Bible mu a Psalm 51 verse 7 ye bɛkɔ Exodus chapter 12 verse 22 na kɔ Leviticus 12:22 na yakenkan ensem ɛwɔ hɔ no na ye hwe David dwom etre aduonum ba koni mu enso Ejura ho abakɔ sen eba yo ɛwɔ Bible mu nti odi amom yentie akenkan sem no David yi wɔwɛ ne dwom no David dwom etre aduonum ba koni mu enso ɔka asɛm bi ɛwɔ hɔ no na asɛm a kyerɛ konkron kan ɛwɔ hɔ ni Psalm 51 verse 7 say na fa adwera yi me ho bɔne na me ho afi dware me na ma yefita asene sukyerema na ntwa wogidie sɛ ahohom nyina empo twagye empo nyankrompon kwambase ya dombo soro ne asase no odwera ne ho no odwera ne ho wa adwura baabi ne efre ho adwura no obi akọ obi ehun sɛ a lot of caves ɛwɔ hɔ no mo mepo na motai eku ahodo bi wɔ hɔ no mo a oduru hɔ no mo a watom sɛ woduru baabi a ayɛ sonko wɔ sɛ ahohom omo epetumi ebeso mo dwura mo ho a aduyefo omokɔ adwura na ɛno na David kan sɛ odwura no nyame dwura ne ho no ɔmfa de adwera na ndwera ne ho ma ne ho nte sɛ sukyerema ɛno da nkyɛne a Israelfo ɔmafa hyɛ Passover no ɔyɛ amamran ne amane ebem mu ho ate a na ɔde adwera na ɛyɛ ɛho hwɛso ɛwɔ Exodus Mose ngoma na toso mienu no etere du mienu ni mu aduonu mienu ɛno nso betumi akenkan Exodus chapter 12 verse 22 ɛho nso sɛ de twero no ɛkan ɛwɔ hɔ anie wokan free soro na ɛba na Passover no ho asɛm na wɔka no du nkyekemu aduonu mienu no ana wɔka sɛ wɔ sɛ na momfa adwera ɔsna monya dɛ momfa adwera esam mogya a ɛwɔ yawa mu no mu na momfa yawa no mu mogya no bi ensra apunya no atifi okan ko na sɛ ɔyɛ ade ebe ma ɔmo ho ayɛ de atie so okan Leviticus chapter 12 verse 22 nso a ɔka ade kro na hɔ bra ɔmo yɛ bibia mo ho atie na bakɔsam kyerɛ sɛ na mama sɛ ɔmo yɛ abɔmɔfo maka kyerɛ sɛ yɛ abɔmɔfo na kyikyiri kuro enti ebra a ɔmo firi mampɔn ko duru ɛhɔ nom no na enia kɛseɛ nutɛni ni ade o na mom ade ba ko na wɔ hɔ pa ayɛ ewura a ɔfra no adwera na adwera yɛ ɔmo mienu yɛ adwera no ana yɛ busumuru adwera esamfom sa yɛn mfo nyine ɛtɔ so mienu na ewura no mu no busumuru adwera bra Facebook na YouTube na bɛhwɛ adwera no bi busumuru adwera adwera hima na creative na adwera hina gina hɔ no na adwera hima sɛ na de da so na yɛ ewura no sɛ ewura no mo fra no adwera na wɔtwa kunkun mu wɔnanam gidie mu no adwera hɔ ni wura ekura tumi edikan honhom mu sɛ wura hɔ na sɛ opɛ usiesie wo honhom a adwera wobɛtumi di ayɛ ebi mfra no water leaf nsuo mu pa mu amonim nsuo no wo honhom mu nsuo no nsuo ayɛ ade a egina for cleansing enti ne haban we kabo mu a ne betumi yɛ no abusia enya asɛm ketwa enti for purification na kan tete ne kura no na nanam te haban we e de sɛn wonom ekwan ano sɛ bia bɔbɔ ho ban afiri ahombɔne ho eti wɔkyerɛ sɛ ebra nananom kɔyɛ a mokɔ hunu saa wurai nya kɛseɛ na se nyina ya adwera ti mo gidie sɛ bɛsɛ Nyankopɔn pɛ sɛ odwera ne ho ho pɛ sɛ odwera ne ho a ɛhɔ no mokɔ no firi sɛ ɛhɔ no bɛnya saa adwera we bi wurai wo ho nyina ɛyɛ adwera busumuru adwera no nne ma ɔmo de edin no ɛtoro sɛ ɔbɛfrɛ hɔ no busumuru adwera na kwasebro ne hwentente bo asase fro bosompo abana ba ha na wontimi nka no ye no adwura yi busumuru kwas free so no ye no adwura ene abakonte din na nkasa de according to adwura hima na ekweti wa eye busumuru adwura into abakose mu no ogidie se ahonhom nyina obi apese ote ne ho anampo ni party wiase na apese ote wo ho na ote wo kra ho a
ukɔ adwira ɛhɔ na abɛnya sɛ busumu adwira bi wɔkyerɛ ho amammerɛ ne amane a na de adwira ho na wona wo sene no enti adwira nananom ɔmo nsase nyame ahyira nsase ne paa yɛ ade ɔmo de bɛyɛ bia ɛyɛ ne enti ɔmo frɛ ne saa no ewura ɛwoba ha no obi frɛ no bɔkɔbɔkɔ ɛyɛ duro paa na ne din ankasa paa ɛyɛ adwira a ɛwɔ bible mu a yɛka ho asɛm no yɛmfiri wɔne nkɔ kwan ɔfa so ehunu bayerɛ